director bi atwe wodi da director bi afre wadwuma se be cha adwuma wie utwa wie no se nkotua oka wan fa sika na ama ebi beble ebi zaman ebi kwa ka Jonas baya Jonas atwe wodi da Santas na no wo me tum ya no matresie okay bu a de me ka no Jonas opa frame busase woni mi ana woni mi woni mu agbara na woni mi ono na fra o se be twa sinima me se nyeso bi se me ba mu be me akume me ba interview so me ba na mu chabro aka so me se kan woni question are kumo me se wo se obi a chire ya chwe wodi e nkomo ne yede maye ni na question se me se be de woni de woni mu ene mama woni ahu de woni mu de se de woni mu me se woni mu se woni ma ya adwuma ni wan tua me ka wo kosuani na wo woni obi nso ya adwuma Kumawood ma wan tua ne ka wo kosuani wo pese Kumawood be kosoro wo kosuani wo ye nso o kasa frakunyi abotre wo tu su kura me be boso to so abotre na se wo se be podua ti se podua wi we na obegbo ma han tiri na sana se Jonas de wo na me se wo woni ma ya adwuma wan tua me ka awo sinini no wan tua me ka udua bo ka ho wo ni that akra bia ye adwuma wo movie industry no ma wan tua me ka wo Kumawood mu a wan tua ne ka wo de ka ho wo so adwumbo ni wo tiri ma o pese Kumawood be kosoro wo so de ka ho director bi awo industry mu aye se wona na wo cause confusion director bobo wona bobo anya adwuma da bobo me na ya adwuma ba ache eno de na mobi so na na me ko ho eno bobo na nke se de so no ko ono onya papa bobo de onya papa kura wonya kura bobo nya papa de ntina bobo ntudie sa ntudie bobo obetwa di me say afema me kan ye say agona me di bo woni ma ye adwuma a wantua ka bo woni sinye ni twa bia ye adwuma wantua ne ka wo pese Kumawood be koso no abotre oh woni na afema me kan onye say agona me di abotre se woni ma ye adwuma a wantua ne ka woni Kumawood bia ye adwuma wantua ka wo pese Kumawood adwuma no be koso no wo say adwuma no ukosua bi busy adibi wonu ma adibi wonu ma eyento boase si abotre me se asema me kan no na me tutu buso no anya adwuma woni ma ye adwuma na wantua me ka de woni na ye adwuma bi wantua ne ka bia no enyan yes no dia yes so mo so na mu jimi sa no abotre adibi wo mu a wo sha si abotre chiri Jonas zero na so wa si wa woni Yan Santos wale se wa woni tia la jimia faso so ko be wuda dada se ko jimia ko wuda dada unjimia minimi be kanfo otumfo be TV ama he me Santos se ko duma ba na se me bra na se me pese me he eye short videos mama ni jinko adia enyi ba bia bi mo no se me ko na makohwe otumfo be TV ho na be nya videos papa so se wo hwa na subscribe tie otumfo be TV na subscribe so entempana no bomodi no wa share link no we share link na wo bi su enya no so ahwe right ebuzai mo kwaba ade abi afiri kase so ha say otumfo be TV plus na musu I had an exclusive interview with one Kumawood actor ono na first ana Taylor mo Koko mo ne Scorpion mo na wamo witwa action movies no na wodi mutinti man aside that no na osanso eka omo a play leading roles ya comfort roles no most of the Kumawood popular movies are ebusua na enye fedi agro na branch if was busy in first no na your friend busy first your friend was bello CCI was your friend busy controller na ebusua after I return come back to Ghana and I'm a year margin say metria ben abranti since the first no you know I was cinema I say enye fedi agro there was a metri ben no interviews mo and on the crowd person or call catch me say one of no hear interviews are granted because of say and then maybe akoso Kumawood yimu a nani anye ho na kwantu mu directors for be Twene di ne ensem bebre a abusuan wo kan ye bebusa no ensem ne bi fa like mo ho ene ade a wo de ensem bebre tu dwa na we no ene me ne interview ena wo kire mu se obebodua director bi a
wayɛ adwuma ma wantua ne ka biara no obɛbɔ dua anaasɛ obi a ɔmpɛ sɛ Kumawood adwuma no ɛbɛkɔ so biara no ɔbɛbɔ ne dua abusua na atɔ sɛ yɛ agoragoragoragoro mehu yɛ ne sɛ ɔkɔ bi ne bag na ɔkɔ yi kosua ne nsa. So I was like dabi interview ne ba sɛ ɛbɛyɛ na kosua ne nsa deɛ ɛbɛtom ɛbɛyɛ de wa ha kyerɛ sɛ agoragoragoragoro abusua na ɔde kosua ne baako ahwe ho am yɛ mo hyeme nam sɛ akoyɛ bɛpa asɛm ama me ɛwɔ me interview so ana agoragoragoragoro na ɔsan ne baako nso ahwe ho bio so we have first ɔde baako hwe ho no so me try say enka me stop in the form I mean doing this just to na branty ɛsɛ deɛ ɔwaka sɛ ɔbɛyɛ no ɛno ana ɔbɛyɛ because Twene Jonas Twene di ɛna directors bebree so ɔde Twene di a kyerɛ sɛ ɛnyɛ fɛdi agro koraa na ɛka sɛ yɛsi nsuo hwewa ka sɛ ɛhwe me ɛnka sɛ pete bɛ so mu ya me hwɛ ne sɛ wɔtutu nsa ɛwusia ade gu kosua na ɔde bobɔ hɔ no so kyerɛ sɛ ɛnyɛ easy wo kyerɛ sɛ n'ani abere paa kyerɛ sɛ nsɛm a wɔn no kyerɛ sɛ nneɛma director fo bi ɛde ayɛ no ɛne de wi Kumawood no ɛkɔ no sɛ wa modua a ɔma nipa no mu bi ensuo nyansa ɔde me nti bi mra ɛta bi atwe wodi da ɛta bi afrɛ wɔ adwuma sɛ be kye adwuma wie wotwa wie no sɛ nkotua oka wan fa sika na ama ebi beble ebi design ebi ai kwa kan ai Jonas bia Twene Jonas atwe wodi da santas na no wo me ntum na ma chesie okay bu a de me kan no Jonas opa on frɛ me busase woni mi ana woni mi woni mu agbara na woni mi ono na frɛ sɛ be twase ni me se nyeso bi se me ba interview se me ba na mo bro me se kan wode question are me se wo se obi a Twene Jonas atwe wodi ɛho nkɔmɔ ne yɛde ma yɛ nyina question se me ɛsɛ bɛ de woni de woni mu ene mama wo de hu de wo mu de se de wo mu me se woni me se woni ma yɛ adwuma ne wantua me ka wo kosuani na wo woni obi nso ayɛ adwuma Kumawood ma wantua ne ka wo kosuani wo mpɛ sɛ Kumawood bɛkɔ so no wo kosuani wo yɛ nso a ɔkasa fra kunyi abotre wo to so kura me bɛ so to so abotre na sɛ wo sɛ bɛ podua ti sɛ podua wi a we na obɛbɔ ma han Twene Jonas na sɛ Jonas deɛ wom ɛna me se wo woni ma yɛ adwuma wantua me ka awo sinini no wantua me ka udua bɔ ka ho wo ni that akra bia yɛ adwuma wɔ movie industry no ma wantua me ka wɔ Kumawood mu a wantua ne ka wo de ka ho wo so adwumba no wo tiri ma wo pɛ sɛ Kumawood bɛkɔ so no wo so de ka ho director bi awo industry mu ayɛ sɛ wɔn na wɔkɔ so confusion director bɔbɔ wɔn bɔbɔ ayɛ adwuma da bɔbɔ me ne na yɛ adwuma ba akyɛ ɛno deɛ na ɛnam obi so na ma me kɔ hɔ ɛno bɔbɔ na nkese de so no kɔ ɔno ɔnyɛ papa bɔbɔ de ɔnyɛ papa kura wɔnyɛ kura bɔbɔ nyɛ papa de ntina bɔbɔ ntwidie sa ntwidie bɔbɔ obetwa di me say asɛm a me kan yɛ sɛ agɔ na me di wo no ma yɛ adwuma a wɔntua ka wo no sinye ne twa bi ayɛ adwuma wɔntua ne ka wo mpɛ sɛ Kumawood bɛkɔ so no abotre oh wo no na asɛm a me kan ɔnyɛ sɛ agɔ na me di abotre wo no ma yɛ adwuma a wɔntua ne ka wo no Kumawood bi ayɛ adwuma wɔntua ne ka wo mpɛ sɛ Kumawood adwuma no bɛkɔ so no wo sɛ adwuma no ukosua di busy ade bi wɔ no ma ade bi wɔ no ma ɛyɛ ntoboaseɛ si abotre me se asɛm me ka no na me tutu bu so no anya adwuma woni ma yɛ adwuma na wantua me ka ye woni na yɛ adwuma bi wantua ne ka bia no enyan yes no dia yes so mo so na mo jimi saa no abotre ade bi wɔ no mo a wo sha si abotre Twene Jonas yɛrɛ na asɛm wa esi wa woni obi ayɛ adwuma wantua no ka wɔ movie industry no Jan Santos wale se wa wantua la jimia fasa so be wi dada se ko jimia ko wi dada wu nyimia me kanfo otumfo ba TV ama he me Santos se ko dwuma ba na se me bra na se me pese me hwɛ ɛyɛ short videos ma ne ji ko adia ɛni ba bi mo no ase me kɔ na makohwe otumfo ba TV ho na benya videos papa so say wo hwa na subscribe tie otumfo ba TV na subscribe so entempana no bomodi
no wa share link no we share link na na wo ni su enya no so ahwe